Ago. Ago. Amen. Queenie. Queenie. I'm fair. That's it. I'm fair not to say. Yami adu. Yeah, I'm broke. Sammy won't have pie. Now, Michelle, we for no mamma. Can we bank my fro? Because none percent who said Castle Covid. I'm percent Miss Waba. Na, me fa me number mo. Number no de ma ade na ode be. Oh, Me de number no ade na ode be. Obi a me fa number ma wa won frɛ me. Wo de wo pa ba me fie. Say e de asem. Sɛ me ne wodi nkɔmmɔ yɛ akyɛ kakra agya mepɛ mmoayɛ nkɔmmɔ dada yɛ a me ne wodi yɛ wonim mehu a na mehu tɔ me so matɔm kwani matɔ dɔm awie wate aseɛ nti mepɛ sɛ mehu sɛ mepɛ sɛ mehu sɛ deɛ ɛkɔ mepɛ sɛ mehu sɛ deɛ ɛkɔ that's why I came Ɛdeɛ na obese wo hu deɛ ɛkɔ kwani wonim bibi wo fɛ wo yɛ ɔba ka no wate aseɛ me de mahia asɛm ato anim just accept it. Let's move on. What do you say? Right. You see, me ma chance ade pa na wo betumi ayama me. Ade na wo. Hwa atade e hyew. Enti wo hu se me na wo difference wo. Ade pa na wo betumi ayama me. Ade na wo ha me sa. You see, don't mind the body. Engineer when you said, when here. What do you say? And when here, me am deny. I can do so many things for you. And when you say one gas over Yeah, no. And when say one gas over there, but in your maybe as a queen here, South Asia, mammy. I can even buy the whole community for you. Whatever you want, tell me. I will do that. Na e dia be na wo pe ofia. Won sam na wo kan de. Ayi bia nim nti e dia na wo pe. Ewie ba me ba ye nyina ye. Me da mada o, dia na kasamiti e dia asem. Ba me ba ye nyai mwoye a me pagi wo. Atias, e nti na me ba ye. Bedi kaka cho say me chese wontimi nhwe me. Wontimi nhwe me. Oh, dear, when you want to me nkwa na me wa say. Unkwa na utifia, obi ani happy. Me nkwa na me wa ngare. Oh, na me him say when you be ti. Obi ani happy. Ade na hwehwe nchenchen sa. Me bia me ana ase. Nze nipa de ogina wo say wo check wo ho ne ade fanboy ho. Say dia obi ani fi ha fe kwani. Ade na wo force me. Hey, offer hey. Now what the now tell me ba. Wo tie mu ya tell. Hey, what the Jimmy mu me ba me nya for me ba. Say ya we ya na ope. We ya na nya wo tell me ba. Hello offer. Offer na wa hen fa. Na me ndro no akwaje. Hepatitis B edro no akwaje. Offer me ho me kraate. Edro no wo se me nya bi no ma wie. Ma twen wa fiti an ma twen wa me nto nka de. Misra wa ma honya hawai, ma honya hana. Na ho me kraate. Yo we ne baba. Ka fra wo ko na me nya mo fa na yankwa. Okay. Yankwa. Enye we ya na wo pe yankwa. Okay. O kwa hen fa. Okay. So wo pesa wo ne me da yankwa. O kwa ka. Ode, miana me de me ho ba ode. Undi biem. Undi. We are okay. Me okay. What's undi? Undi. Me okay. Without. Ochia. We obi ani fia no say. Ewade. That was it. It's a come for plan we pan ka kwe be premier ha say. Ochia no next time. Wo oba na say onam ho no ma. Wo titi usika mani ndi ma force so na ni beda. Next time.